Nambrase betwamu na enu ada oton safred Dr. NS Addison ya woye sahene de ma Bank of Ghana komodie mu no ana wode betu dwa na o tere se o man no ye kukuo ye sika ye betimi de aboye ho bre betimi de anwene nsu afa ye ho no ewo mu no kukuo no ase ye yawe yes enkwan na sigya so a enkwan na hura ama ese no aye nkwanchew do gese bia bayira pese ne ebi abode apese ka me nko ne apem ana ye betimi de adi no ka wie ye no ana Ghana fo ye mo sisi o mo se na yese sika da ho sisi an enuru abosom nso abosom nsia na se yawu anesa no se an no kra na me de me ka kire wo no na asabi na akoye nsembisa ne nkomodie nti ka ho bum ye ne owura Richmond Kwame Frimpong ya wono ye panimpa Edema Pan Africa Tech Company eti nkomodie ebusa se opani wo so ye obi a wonim de wosika semoni ade o de akika koyi ye gina ye na ye gina ye nso a ehnefa ane ye ni kire yi cover ye ka say import cover for mine na se kira ne se edie na o mine no wohwe ede kire na ho boa waya oditimi ebon ho ban free external shocks ho import cover no na se dodo a wo no na kire your forex stability to external shocks inti adobia no ye obi efen rule of thumb ne say anya hwe kura no o man bia munni hwe kura no so person hu na ho odin woni sika semu ene kwan obefa so ahwe no ho sa BBC kitikiti putupu na so no ahwe no ho na onya mwa bia o say import cover na timi do twa be sa boso ni mensa inti o man bia o import cover say obi bia twa na say aho kira bane ye say wa pisikedi di show ho enema o kraba ne ande fa hwe ho afa osika ye awuntumi MPCK betimi a show for busumi miensa anya hwe kura no na kire se o man no say si form an sa e kamia say nye kura enti de o kan say 6 weeks na kire se ndu busumi mienu kura se BBC sisi ana ya hwehwe o man no ma na timi abo no an ho akoma akra eni me hia say o say de hwe ho ti say fuel ti say no ne ni o metiti sa so o man ya e betimi a hwe ho na o twi ensia there is no way o man no say o fall below 3 months ya ubetimi akase obibi on mo abetimi aye eno ntina abran sha se dis ankomo eni e kase bibia no mo aban no betimi aye agese IMF bem enti se IMF amemusesia e chenyina no na esen fe bibi balance of payment so balance of payment no se eda negative wa na kire se e kamia se unisika de ye bibia emposa oditua ho aka eno ntina na ye ko IMF ne se ne be ya balance of payment position no ebetimi aye niye na nam se aban no eboaboa no ho na mansa na IMF betie wa na so be bibia ma no eche nti ya nhwe ye na ye gusu atwemu ama ne che na se quarter ya ewo mi si ye tra February ye tra March na se yenti anya ho hwia na je se import cover na sa eti aitsa wo de ka enam Kumase ekotamale na wodru techima na ofu na short na woni gas station na se fuel station baby na de asambe se dumi no anajo there's nothing you can do you are grinding to a halt that is a picture of where we are eni ya etwagu ye eye wura Richmond Kwame Frimpong asantama sofo won wonyamfo Simon Wasemensa anano da wo chini wa banyumeko ahodo bese enumu ya wo hwehwe sane anuoma ahodo asibi krotitiru ya shafiasi warmo ha ahodo bi a womo na mu afi atwamu de ane afi hyehye sonko a wasaban no hyase adigu akwam ECG adwumako no wokọ honom gridco wadani chiri ho Ghana Highways Authority and after Department of Urban Roads and Federal Roads ho nyinata yero Simon Osemensa ko ye ko hwehwe adwumadi sonko a wonma hyase a wonma edie e wono de akwakoto dwa e kire mu sabra no bra no bia no wonmekoso adi se adwuman e wo mu anu a wobeto afumu no aba na waba behwese asho dwumadi sonko abande ahye wonmo nsa na nyambia adwumafo no wonmo ya na wonmo ye nso so a ensunsanso no a eba no eye ne papa mu anasa ne bonesho wabra wokoduru ye no nsɛmtwerɛfoɔ ekoya Sompa ka sie ye nso ye ko hɔ no bi na nsɛm sei ene ye wurayi ɔde tudwa so ye call some of the regional offices of the various departments nanke ye call enso miensa road sector that is Ghana Highways Authority, Department of Urban Roads and Federal Roads and I call Electricity Company of Ghana and a gridco very successful previously no none in I field work but this year no mebo modin say from time to time no meba besra wo office so na ya combine office engagement no
with field engagement. The who here say be field near ko. The here say be visit wo mo adwuma mu. Ni hu wo mo hawa hodo na yitu hu na mo no. Na yensu yae. Se mo beka ye ba ye onse niema bi ho no ma. Ni bi affairs no ye ntiase no nkosi. Bi ho mchirechire mu ye nyina hu se ne tie. Ejiri sese yetimi ye wi no emra no a speculations ne niema bebe ho a ebe free ho. Eji e ka asem no na enim ni aye ka na ene de technocrats no beka no ene ye de no nsonso ya anhye da anye dai it's a very fruitful exercise ya yende ni ebeto aso aye all the other regional offices departments no akopem bra ebetimi awie ni nyina ni assign ato aso say medika kan na person come here every quarter nanso mehwe so mo do so metima in half year ebia metimi visit twice in a year. I think that is also okay. Na yi nyina hu ya ho. Panimfo ye bai say yi nyina Ghana Highways Authority. Apart from say me no ma field da me hu am. Say me ni obi office. Ani kura mba ma hu obi office. Hu da me chiro no. Enti me hwe kwanti so we a me nim say me ba me hu wa ha. Hu da me chiro. Enti ye no so boa. E na ma mo get closer the more than just for them. So we encourage ourselves near making sure say at least twice a week. And what you know, Asante Mantemo Panipa ya Ghana Highway Authority. What I want to know, you are Frederick Edre Jeso Ekasai, Echeche and Sempim. No minister Abba, Ebeke Ejuma, Yensu Ye Wahase, and nearby no, I encourage him pa. I'm a who say, or no, what dream. And some high baby no, na away table so yet me ya two name all at once. He that too no can be a one issue near the corner hall na corner back and forth. But to buy any issue no. Yet me engage am a quick responses to the issues. On also what jiatum so ko no ko di hu juma am enti we a very very positive action from the on the part of the minister. He said on also what to na mobile honya na say dey e be corner ho. Energy all my workers are now have met him. And now I coming one and making home and then casa about to buy be it me hano at channel all at on a single table, a single meeting into a very, very good move. Now I hope about twice so I call. How also say a coin no say a coin at the hono, you will kind of be done home. A war and for so be brave, man. That can be able to say a expanded road now, a honey best pandiaco. Accident be a seer, I will say honum ye safe free. So the bear hazards being who because damage near day. Ain't it conform to who said the Hokano, or more for quine or more drew or Eddie Yen Japade, and you can say Bassa. I not an abribia and a Dutch ye be expanded road now, or see a put your compensation mount, as an ye free ho. When you know a car and my buying, a car home approaches are going to be in Koso. Yes, just say, and can be able to develop piano, probably who highways for no. Nank ya show say, I has in the day that you be here, ain't in develop your home. Never call Chicaka. And then Uncle Fonye, anti armor illegal encroachment in a Koso. Asante Mantemo Panipa Ghana Highway Authority, what I want man no. Ora Frederick Edreje Nana watcher Chirumuno, Sasiano, and your ma would be a chamuo, dear was woman de go a quamum prempreya, na a fees show, Ghana Highway Authority, a whole air crabashi. Yen nuano mo a wakra e sen frama no ne ba wo maimunu omu wokuo na nsan ombufu kakra ombufu efu ye nyina no eye yokopani maame yatiwa adodankwa no mbufu no patre se maame no wo ye tu anamo bi anamo na maame na tu no ebesi omadwuma no ho kwanti basa no a adwuma no omo ye no omo ntimi hu omanim ne sa ye ntikura no omo keka omo so ombe ye oye kire pa ade atia maame no so manfo be kai na omo ahye nso a maame no eka Royal Canadian Mounted Police ho bitanti afen say RCMP and afeso Federal Bureau of Investigation FBI ho ema wotu anamo bi ni nyina ye se ehwehwemu ane pampan a na efiri woni a wakraka no frama no ne ba o mamu no pampan no na nyehwam kora na eba ne sare chese eya hadwen na omo hwehwemu ne anamonto no mutu ye na chine chese ehye ne bi kura wo hono a se ye ntwimfamu ye kase ntwimfamu so na chese obi ate ase na no na ye nuanom so kasa kire se asem no baabi omo keka koduru ebia no omo twe omo ho kakra bisa nya de a omo betine maami yako baabia mana ye
nti de keka ba ye no di kan ba ya nsɛmtwerɛfoɔ nya bi kan no wɔn twe wɔn ho de afiri ho kakra owura Erekwaku Boaten wɔyɛ president de masa ekuo yi papa Awurade asomdwe nka wo papa nka wo so ɛne wetiefo nyinaa ne matiefo nyinaa agye so afisi apanso afei nkɔmɛsan ho papa asɛm a meka yɛ minim magya bi wɔ mu ana wadaroma jo ma mengyina akwanya so na menkyia wetiefo ewie de meka ne sɛ asɛm a ɛbaeɛ no a aba abɔnten sɛ ɛyɛ chamber BAP a ɛkɔwie sɛ aban yɛkasa wasizi no duty a yɛtua wɔ port no ɔmfa yɛ sika ma yɛn ne korɛ as a chamber of as Automobile Dealers Union of Ghana deɛ yɛn are well of it ɛnɛ hɛn yɛ bisadeɛ ɛne asɛm a yɛka nyinaa kyerɛ aban no sɛ kaa na wasizi no wasizi ɛwɔ kwan bɛɛ so deɛ ɛte yɛ ne sɛ ɛyɛ mpanimfo bi efiri Canada ɛna US ɛna aka bom wɔ ɛbɛwie no pɛmpɛn so a ɔmo ne yɛn Ghana aban aka bom baako sɛ sɛ cars bi a ayɛ ira bebree na bepie Ghana nti deɛ akɔba ne sɛ ɔmo kɔ rounds na ɔmo hwehwɛ cars no a mo de bi bepie yɛn automobile dealers fo ebi mo yɛ members bi mo camp so obi wɔ hɔ a car na ɔde baayɛ no to be frank ɔtɔyɛ ɛwɔ America ebi so Canada na ɔde baayɛ ɔde dɛ bedu port aban nso so ahwɛ ne intelligence eyi bi a ɛsɛ ɔyɛ bi a wayɛ ewie ɛma yɛyi yɛ car efiri port yɛde aba deɛ ɔbɛtɔ bi atɔkɔ deɛ ɔno nso sisi wa yɛtɔn yɛtwɛn atɔfoɔ ba bɛtɔ ɛno nso so yɛtwɛn ɛna ɛkɔba sɛ ɔmo abɛtwe ne nyinaa de kɔ adan a bebree naa yɛ stoli ɛna yɛkyerɛ aban sɛ sɛbisɛbi ɔno deɛ ɔso sen hɛn automobile dealers no ɛne nti deɛ ɛsɛ ɛka mmɛni kɔ bi ne pɛmpɛn so sɛ ɔmo yɛ mpanimfoɔ akwadaa so deɛ wɔn ne ɔpɛni yɛ ko a ɛnyɛ abɔnten so na ɛsɛ ogyina wɔn ne ko ɛyɛ dɛm asɛm nti yɛn deɛ yɛayɛ bi asɛ yɛne aban bɛhyia a nkɔmɔ kɔ so a yɛne aban edi sɛ wo deɛ whatever it is no sɛ ekɔbi yɛn wie o yɛn hwehwɛ mu na ne kura de bi efiri ba no yɛhunu na yɛ kaa sɛ yɛn nsanka yɛ kaas yɛn kaa sɛ kaa no duty a yɛtua yɛ no ɔmfa esi kama yɛ ɛkɔba ne saa na akɔyɛ sɛ kaa na mparampara yɛwia yɛn kasa saa ɛne sɛ nkɔfo bi asɔre a ɔmo sɛ ɔmo ebibi chambers a ɔmo de saa asɛm abɛto abɔnten sɛ ɔmo ɛna ɛba bɛka hɛn asɛm ama yɛ asɛm no so nte saa because wɔn ne wɔn kurom hene ɛnya asɛm a ɛyɛ sɛbe yɛtena ase na ebu dwa na yɛde yie ato yie na ne kura ne beebi ɛda no yɛhunu na yɛse ho sebrɛ nti yɛ deɛ as Automobile Dealers Union of Ghana yɛ asɛm a yɛka ɛne yɛ members nyinaa ate ase ne sɛ ɔmo ka ɔmo akoma ntom yɛm deɛ pie baeɛ no ɛyɛ sam nkurɔfo bi epie a yɛde anim ɛyɛ wie ne pɛmpɛn so ɔmo de saa asɛm abɛto dwa sɛ cars na aban asisi no ɔmo mfa ho sika duty ne ma yɛ dɛbi ɛyɛ cars no na yɛka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ yɛsrɛ mo deɛ ɛsɛ de yie yɛde to na ɛkɔ wie ne pɛmpɛn so a nsa bɛka yɛ cars ɛne ne hia yɛn nti papa bɔ yɛ poma wie a yɛda mo no Boaten wadaroma nkuntabuo mu no sɛ wobɛnya ne yi a cars bɛyɛ sɛ ne sisi a n'aban no ntoma akata ho sisi yɛ a ɛyɛ kodi aban ne fan yɛn automobile deɛ yɛ members across the country no 5 cars ɛna aban agye na mmom yɛka ne nyinaa bom amanfoɔ de agyegye ne nyinaa bom a ɛkɔ bɛ about 30 or 35 cars ɛberɛ a saa asɛm wɔ baeɛ no ɔhaw ne amanneɛ bɛn na de abrɛ adwuma no a moyɛ no ɛfiri sɛ kɔba sɛ bi a adwumakuo bi wɔ hɔ na aban no tu anammɔ saa bi fa ho a yɛ na mo a mota na ɔmo di nsawɔ so no yɛ na ɔmo hu mu mmienu bi ne adeɛ menim ɔhaw no te sɛn papa ɛno korɛ sɛsi ama yɛ adwa no yɛdwuma yɛdi no kora egu obi wɔ hɔ ɔba garage kora no a ɔba bɛto meka sɛ yi na obi kora ba a ɔbɛpɛ kadu because of these issues no deɛ ɛkɔ wie ne sɛ osuro sɛ ɔbɛtɔ kaa no because ebi ɔba bɛtɔ yi na akɔkɔyɛ something is there na ɛno soso no nkyerɛ sɛ ebi abisa nti yɛn automobile deɛ de ato ama all the obi ɔpɛ sɛ ɔbɛtɔ kaa sɛ o de ɔba the only thing is that wohwɛ kaa no wɔ ne gye ho a yɛno bɛkɔ ɛyɛ diveli ne ama custom for akyɛke papers no ɔkyɛke ne bibi a genuine then yabɛyɛ office to wotua yɛ ka nti wɔyi ade baako a yɛde to atɔfoɔ anim sɛ ɔmo kɔ ɔmo akoma ntom ɔmo yam na sɛbisɛbi bebree na yɛka no ɛnyɛ Ghana ha na ɛkɔɔyɛ according to our research no ɛyɛ kuro bebree so na cars ne bi kɔ pipie nti na ɔmo so de ɔmo akɛnfaa ne sɛ mall no ebi ɛba Africa yɛn Ghana ha ne deɛ yɛn automobile sɛ 5 cars pɛ
ɛna ɔmutumi ɛma yɛ members no ho aka yɛne aban yɛka sɛ ɔmofa yɛ kaa asɛma yɛn na ɛno mpo no ɛnyɛ stolen car akɔkɔ ebi sɛ soup no akɔ ɛte sɛ obi a ɔkɔpo ɔto ne net na etumi fa adwene etumi fa nam ketewa etumi fa nam akɛseɛ nti exercise aban ne yɛ a wɔgyegye saa cars no na ekɔguɔ nti egu so ɛne aban ne ka na wahwɛ ne kura wo mu a duty no a yɛka yɛgye aban ne sɛ yɛn nso bɛka ka na sɛ kɔba sɛ Mr. Boateng yɛhwɛ ne sɛ genuinely wohu no sɛ aban no ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ wɔsɔ yɛ n'adwuma anaasɛ muhu no sɛ obi nsa tɛ baabi a munya hu saa nsa korɔ ɛyɛ no kura aban deɛ ɔbɛte asɛm a asɛm no so na ɔhwɛ na ɔde hu baabi a no kura no wɔ nti ne deɛ agye aban tum sɛ deɛ ɔyɛ ne deɛ no kwan so a nti no ɛne ka bi a mata sɛ bi a ebi a Honda CR-V anaasɛ Toyota RAV4 ɛno asɛm na yɛka deɛ ɛne Toyota RAV4 bi asɛ soup ɔbɛto net no nti ɔhu Toyota RAV4 bi a ha yɛ suspect ɔde wato si ne hɔ owia no wato no bo ase ayɛ ahwehwɛ mu ayɛ sɛ bi a bi gato polisifoɔ sɛ yɛnum wia ɔmo kɔ ɔmo de ɛno ade sɛ wowɔ gato bi a ɛbɛkyɛw yɛde kɔgu owia a afi ne yɛbɛto yɛ bo ase ahwehwɛ mu yɛsɛ wo deɛ ɔnka ho kɔ yɛwoma yɛbɛnyɛ the right people na ankasa na ɔmo yɛ wifoɔ anaasɛ ɔmo yɛ nsɛmmɔnefoɔ no yɛsɛ bɛka ɔmo saa bi na ɛkɔto car exercise yi nti sɛ yɛakye cars no kɔgu a yɛyɛ asɛm a ɛka ne sɛ automobile dealers yɛne aban no yɛ ade no si nti wagye yɛ cars no a yɛde tom na mmom no yɛhwehwɛ mu wie a yɛde yɛn nsa bɛka cars ɛno na yɛhwɛ ne ntɛm sɛ aban ma yɛhwɛ ne ntɛm na yɛnsa nka yɛ car na yɛn car so ɔmfa yɛ refund of duty no a yɛbɛtua port na ɔmfa yɛ sika ma yɛn yɛka sɛ ɔmfa yɛ sika no ma yɛ deɛ na sɛ yɛgye tom sɛ car na yɛde ba na yɛkɔ no car yɛso yɛwia car no na yɛde ba yɛtɔ yɛ ɛna yɛhyɛ fo baeɛ na aban gye ne duty ɛna yɛyi car na ɛbɛsi yɛyɛ ade a yɛtɔ a obi sa atɔ bie nti aban yɛsɛ ɛsɛ no ntɛmpɛ yɛ yoko ɔmo yɛhyia na yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛgu so a yɛka yɛn nuanom bi a yɛn ne baabi ɔmo firi a ɔmo de saa asɛm abɛbɛto dwa yi. Boateng wei no deɛ aba no ebie mu ani ɛwɔ nneɛma bi ho wɔ ho. mepa so sisu bio. mibusa sɛ deɛ asi sesia no ebie mu ani ɛwɔ nneɛma bi ho na next time bia no munim baabi a mobɛgyina mobɛtumi ato mu ani ahwɛ adeɛ nyɛ saa. Papa ne kura enibie ni deɛ sɛbi kaa tɔn no w'ani nti yɛ misiri wotie fɔnfɔn kyɛnɛ sɛbi ɛyɛ sikadwuma emu odu nti sɛ wɔn aso wɔn nyɛ experience bi wɔ ho ehu anam otu a wotu odwedi mu a wosi ka bɛhyɛ nti yɛn ankasa deɛ yɛni da hɔ dada nti egyi tum sɛ ade no so aba no ɛyɛ aban n'adwuma na ɔyɛ ɛna ɔno yɛ ne soup a abɛka yɛn ba yɛ de egyi tum sɛ yɛ ni kan ne deɛ ɛyɛ ade genuine na yɛde aba nti aban no hwehwɛ mu bi a yɛn nsa bɛka yɛ cars. Sundu nkan wo onka wo so no wetie fo ina yɛda ase papa owura Eyewitness Boateng President Automobile Dealers Association of Ghana ana yɛne no edi saa nkɔmmɔ yi prɛmto brɛ kaseɛ Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yɛkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforɔ mu na wɔn mo so to fom agudeɛ wɔ ne nketewa mu Concern Small Scale Miners Association wɔn nso de aba ɛkyerɛ sɛ wiasemadeɛ ɛyɛ paa ɛne sɛ ɛyɛ wɔhoɔ ɛbɛba yɛ de hyia tena konya so na wɔn mu makyerɛ wɔde hyia no deɛ wɔnyɛ ɛwɔ ne kurosuo wɔn mo ka no mo de akɔ wie sɛ aban yi ba yɛ yi galamsɛ ho nsɛnsɛm wɔba bɛbra ya no kwa wɔn mo te ase agye tum afei wɔn no kɔ abretuo no a ɛda hɔ no a obi ankombuo no ɛno nso wɔn nim pɛfɛ sɛ no deɛ ɛgya ɛda hɔ no mo a ɛde twa nkyirima wɔn nkɔte a China foɔ yi firi wɔn mo kurom aba beduadua mu ama Ghana kwa ibretuo no ɛde twa nkyirima no ɛhɔ no mu di agorɔ na abusuamu na mmra Facebook na mmra de Sompa 93.1 Facebook ni Sompa 93.1 na YouTube no anso ɛyɛ Sompa TV na saa China foɔ yi ɛhɔ no makɔbɔ mo sese wɔn mo ba ampesie emu tuo mu yɛ bi ɛmo wɔn mo yɛ bi abetie wɔn kyɛ sɛ aduane bia yɛ gye twi kɔ brɛma wɔn mo yɛ ɛna ɔman no ankasa awɔwɔ ɛwɔ ha ne mponkyerani ɛna wɔn mu gu wɔn so a wɔn mo wia bɔ wɔn sese ɛwɔ kwa ibretuo nim na no na ɛyɛ Small Scale Miners Association kɔnsɛfoɔ kyerɛ sɛ dabi wɔn mo nte aseɛ koraa sɛ akɔkɔba ne sei na sɛ kuroma ne ti kurom ne yɛse ama ne kwan ma ne nto fuma gudie na sɛ China ni baba ne yɛbɛma ne kwan ne yɛkɔ ibretuo ma akɔtena mu die a wɔn mo ma aban ne na wɔtwe mienu yɛkɔ ɔman no so ne akɔkɔdi nkɔmɔ yɛne owura Michael Pepra ɛna ɛkɔ akɔkasa yɛwɔ Michael yɛmo official po
Many of me just so. I think I'm Yeah, the Yamia say. I'm much less a China for no dig gala war, quite bread to him. But you're Sabrina. What's a man car? I'm a tongue kappa. I just a mamma by no now watching me a new. Sir China for no one would dig gala where quite bread to a moon. No, yen you want me in through one as I'm so move up some water, sir. And the crack, Nina, a buying at the red zone at the Abeto Forest Reserve mining. So, Abujinapo, the Land and Natural Resource Minister, no? Or the catcher Ghana phone, of those streamlining the activities of small scale mining. You know, your license and on science. So, license who crampona, which make catcher of the time of finding those in a banner, and also with Judgment Apotency. Ama a lot of members, they know the not HCI 20 paper. And the president here, Catholic bishop for what the two guys say. I contain mine in 10 years, Juma Boni Bia or Forest, no, who they contain mine. Now, with me at the face in a book, a catcher Ghana for the 294 forest reserves, oh, Ghana. That forest reserves, no. Obienwa or you as a president. And then I tell you the real. And no matter you read as a president, when you say anything in Kosovo, and also but then or cast them just to let the country be at ease. And now and then you know, the evidence about Yako forest reserves will be to say Yako Amponiase, Yako Kubi, Yako Adam so. Yako Bipotinting, Yako Numeso, Yako Brichakrum, all these places in the accounts are all forest reserve enclave. Forest need be in the Denya Forest Reserve. The forest need be in the Supermas Forest Reserve, Apartment Forest Reserve. All these forest reserves in India, we know. We can China for Eguma, Umabot Naya, Mutima. Can be a choir and an anum diamaya. Omutima almost say I am day in and day out. Now, and no, and I am out. Say Ghana phone now, and say a president creating the catcher for no or catcher Ghana for say your person protected. But okay, and also no something contrary, and I had a coso. It's no 7. Yeah, Ghana for no. If I think I'm there, she should move excavated. I give you dear cry over 500 diara. If you move with the napot, you will not and the red zone. Ubi no kuta toilet through cry. Which mean I need master the ama Chinese or no need say a choir. And on I say I'm buying that 2 weeks ultimatum. Now in the yeah, research we have realized that within the next 5 years to 10 years, the China for no years Ghana tends to lose 40% of its forest cover. Now, 40% in a country, so which means losing to Galantea. Now, the future is crying. And no, I'm out. Your power, you know, and they are my president. So, all protected, mineral resources. Now, unfortunately, you know, if you are who say, I'm a your mama, said the China for no Abesayoma. And no, I'm a name look at the press release about after the 2 weeks, you know, they are buying Eltimian Pamusa for a China for women there. Yeah, Uncle Beko, Naya Paco Pamuna, if you go with the media. Your name some crowd draw boss free, but why men seen movie be any other than the Akaka who ya. South Forest Reserve, we were away. A China ni one name Sam Chrono. I just a gun and needing a name. I am be among us some dear dear one who said Ghana for the bit cherry, and I'm a China for any to me. Yeah, they try a one plan. Out of that 294 forest reserves, you find that the motor forest they are carrying. The Akano is 293. What you say? If you move over 210, it didn't nama for Bima is to say, Omoya party for being finance here, and Omoya party for being crop. So,
ɛna ɔmo betumi akɔyɛ sɛ adwuma deɛ o the various forest reserves yɛka ho asɛm na hwɛ sɛ de yɛn nyinaa yɛ ankasa adeɛ a ɛnyɛ deɛ nyɛ me a meti wɔ yi sɛ Ghana ɛsɛ yɛ ade ne biribi akɔ sɛ yɛsɛe nsase no nyinaa sɛ yɛ nsuo na ɛduru baabi a ɔsɛ yɛkra nsuo de ba a sɛ deɛ nyinaa na ɛho bɛkyerɛ sɛ ɛduru baabi a as good citizens no deɛ ɛnyɛ no nyinaa no ɛnyɛ ɛno nti na time a aban kaa sɛ yɛmboa no non-fighting galamsey mu yɛkora ne yɛtee task force a na yɛboa aban to fight this problem nti sɛ yɛn nyinaa yɛɛhyɛ enough goodwill na at the end of the day yɛmpo na yɛyɛ timamufoɔ no ɔmo sɛ ɔmo asɛ yiyɛ firim na ɛnnɛ yɛkwaeɛ a sɛbe ɛyɛ adeɛ a japadeɛ nananom de ama yɛn a ndua mpo ne ɛma obi ntwa wɔ mu no saa akɔyɛ no nyinaa de ma Chinafoɔ a ne nua na ɔma bɛɛ na ɛti mu ɛno nti na yɛka kyerɛ president yɛsrɛ na 2 weeks ne deɛ enough they should show enough goodwill na yɛntumi ɛmpam saa Chinafoɔ no nyinaa na sɛ yɛpam saa Chinafoɔ no na ɛyɛ red zone bi a ɛno na ɛbɛtumi aboa ɛyɛ koraa no sɛ yɛboa na ama yɛafaete saa galamsey problem na yɛn nyinaa yɛtumi ataa n'akyi na saa problem na ɛda hɔ no yɛn nyinaa yɛtumi asɔre yɛkɔba ne sɛ Ghana ni deɛ ne bodwe na ɛneɛ China ni deɛ ɔno no sɛ wobɛkɔ no ɔno China ni no ɔnsuro deɛ wuyɛ o because ɛdi akyi pɛ yɛdi military ni baayɛ a na yɛtata Ghanafoɔ gye nkurɔfoɔ excavators no you have to scrap call those forests na Chinafoɔ no yɛ mu adwuma ɛno no yɛhu baabi ɛkɔsiɛ yɛnte China ni deɛ yɛmpo sikiti obiara nti yɛhwɛ ama ɔman wei a mbɔdim saa foreigners na anasɛ Chinafoɔ wei mu these are the reason why and the first to do that is said ɛnyɛ sɛ kɔkɔ ntɔkwa ɛnyɛ sɛ ɛkɔdi ewu wɔ forest hɔ but as citizens no we also become the watchdog of the constitution no ɛmma China ni ho kwan sɛ ɔmba a forest reserve na ɔmmɛsɛɛ no we can also protect the constitution and the sovereignty of this nation and nothing na yama aban to is that 2 weeks ni duru na for China for no da so she forest ni mu dia o say make sure so mu nyina e be kwa koyi o mu e wi a na hand over ama security for no ba yo kwan ba so asan say nim say bibia mu no ma Ghana bambofo ene ye dan wo mu ejisa mo kan na sa aban no antia kwan ba so na mba mo betumi atu won mase oh me ya very busy citizenship arrest they are bambafo and also more or they need to act because district forest manager to help ontumi me country say the cost no nyawe regional forestry manager or ontumi country say the cost of forest or nyawe ye lands and natural resources and forestry CEO ontumi me country say the cost no nyawe ye lands and natural resources minister etimo ontumi me country say the cost no nyawe and all these people are also protecting forest no so mu ehwe na say China for no ebetie for magudie asa say fire then as well you say to me from the constitution you know ebetumi akọ for citizenry arrest e mama or bambo for then e mama no mu say ja o mu kotia then yes we fire one ora pepra ya das no amade bo ya wo ne ya diwai the das fa na mi so we for yo ti 2 weeks na chine ya basa ba bi o I was your way your president at the Mark Concern Small Scale Miners Association. Yera Michael Peprana watching mu no ntizebra de one mama bano na watching me no pepe China for one muntu wo mu. Ne mom say abano tenase na watching me no so na China for da so te kwa ebretu ni mu a wo mu anka san so ebekwa kotu mu e de afiri kwa ebretu. Akosa se si aye ka say Ghana has a China for high 30 to 50 million. Thousand. And they were na Africa nyina so no. Omaya omo doso mu pa ye South Africa ho na China for pa. Omo gu ho yie pa. Ye say Johannesburg ho no mu gu yie pa. Ugo pia. Omo tretre. And that's one more fridge nyina o. On say on say premier nam ne kyerebe nam no amfa nhyɛ fridge mu e be say. On say mponkyere ni nam so e mere. Ti wan kuru na be. Ti omo say no de omo we nam no mutu famo. Omo nti obi case. Hwe China ni onum se go bi wo. Da bi se Ghana for no an be di animu. Ya me hu ye mobo. Dr. Joseph Obin or ye good president and o say o ka asem bi akyere aban na aban ti na won hye ne nso. Ti aban wa ha no ma na so aba ha se de wo bon san no. Asem nyina ne se Ghana ha se ne ye wo embra ne nhye ye bi a
sɛ ɛkɔba sɛ me kwabena kɛse yɛnkyɛ metu kwa ama no ne akɔtena hɔ yi sɛ me bɛyɛ adwuma wɔ mam ha sɛ yi a sɛ bia mekɔ ahafo kanya ase na bia mekɔtu gold sɛ nu a menya nya sika no pɛ ne masesa sika no a bum na mede kɔ bum na mede kɔ bum na mede kɔ enti bɔ sɛ da biara no menya sesa saa sika no de kɔɔyɛ no a no mo sɛ Ghana sika no na ɛtee so sɛ yi a mo sɛ ne hwene mu nyinaa sonsuo enti aban no sa hwɛ saa adeɛ no biom saa hyehyɛ no obi ba bɛyɛ adwuma na wasa sika no na ɔde fa so bum no nyinaa kɔ no kuro mu na aban ne yɛbɔ ne tiri so ne adeɛ nyinaa no aban no hwɛ hɔ yie na bɛboa your foreign investors who's a woman a dominating economy with telecoms and banking sector a mining ne hongi can do no acquire foreigners and niti you do December ending and no Chinese New Year no so ebasa China for no so no womo vacation na no ebasa womo se kano do na ediko and China for na nkasana unso magana hase no ye ne China for diga eten o maybe about 80% to class basa so wudi ubika o China wa wo mo be ko mo vacation no wo show say tiane kawie class na afino ewie na basebe ya wo de obinyes kana sana wa vacation the basa they are demand on the dollar no so high and intina the kind of also Bank of Ghana governor no ebeka say demand no dollar so but no ntimi mu baby a free ba and I'm so me dwedini na nim de ekoso no and I'm de to so say China for no de bia yakọ mo atem so mo agi economy na afa no si anhwe yi ni anya hihye bi o say economy no akwasha hoho nsa dodo na ta hoho ba yenkasa bia wo no de emfasodi a wo benya we na asesani na de ko nkro bebre e wo bibia ye frɛ no retention policy nti wo ye won hihye say okay wo faso a wanya ni na ye odia ba sa wo sesa kwa esam say ye wo awonhehia mu wo forest ho na ye bre edua ye no buy ansa na ye nya forest no so ba na wo benya na wo kwa ye be ma 70% and 60% na betimi asesa de akọ na de aka no so wo be tra komi ya na wo ye adwuma ya de aka no 40% no fatre wadwuma ma na fa university e wo wadwuma ni mu eye wa wusika dem wo de ya 100% right of repatriation no wo e de apply bia so wo dim say abofut me ba na investors no omo overprice omo expenditure omo overprice ya na sama omo price omo faso na iwafa scanning na Dr. Joseph Opin Oyeguta president Madam Leticia Adomapia headmistress Kentinchen DA Junior High School ye wo atwoma kwanwoma mansini mwasantemantemo odano na wode atodwa akere mu se drume bia aya no bisa no nsa aso asukuru no angasa no eka aban de ho ana anyambia wa aban kwanwomam se wom soso ya school adehye ne bi wo kire mu se wo hwe nioma wodo anke boa ma adehua ne de kire dwumadi atumi kwso no a nyame anim sukuru no abo won mo pa se de Johnson abo abo akokoi meka sa ba bia won mu gya won mo nan abusua kwakwa bibia ho edrume bi kura na senkoda no ma breki na won mo kwakwa gya won mo nan a na achechefo mu yam hyehye wonom ebiem achechefo no angasa na wo mo kira de no ba bia won betena nsoso eye boache bidin enti wo keka won mo nsam ne bomu dia na jese buburuja edoso yie enam so nti won mo koto asra ban se wede na dawro mo wono na kan se suku ho nsam de enya de ototo na se nam so nti se wo chenhyira nso no a Kantinchen DA Junior High School ye watwoma kwanwoma mansini mu wonchore ni fama hwe wo mo sanse bra won mo bre no ano eden pa wonne yansam twofo na di nkomo bra won mo ko ho hwe nioma hodo a sukuru namu ena madam yi nam so a wode asemi eto yeni yes school dining ni nkonya program nkankan mo friend free pieces bae no bebre ya motete fom yeni nkonya akyerɛkyerɛfo nso ni baabi a yɛbɛtena sense aye JHS ntino yenya common room a akyerɛkyerɛfo ni nyina bɛtena hɔ ne duru ne time a wasɔre akɔkyerɛ de a sɛ wo mu nyina ti nwiase nti obi twam obɛka sɛ teacherfo ni ti nwiase ɛna wo mu di nkomo nenso enye saa ene kyerɛ baabi a yemunya ntena nti na ama omote nnua na se wo table no ho eduru no so a na wasɔre na wakɔ akɔkyerɛ na ade baabi a yɛkɔ toilet ye toilet ni ye wo problem
ɛwɔ ho yɛn urine a yɛnni bi deɛ ɔmo sisi wɔ yɛn wie nti yɛbɛ school koraa ne nkwalaa no nyinaa baabi a yɛbɛkɔ akɔdwo nso koraa no yɛnya baabi a yɛbɛdwo nso ɛba saa obiara kɔpɛ baabi na wadwo nso. Ano akyi no assembly member ya wɔwɔ mpɔtam hɔ wɔn manyafo wusu Boaten Stephen wɔn so mpa kaseɛ edi nkɔmɔ. Assembly a dunu sɛ nkura no bebe no mu ni desk a wɔn te so etimi bɔ mɔdena sɛ this assembly no hɔ deɛ dual desk a nkura mmiri bi betumi atena baako biara so deɛ fati yɛ nya 50 de boa yes so ɛditafoɔ ne nkura no so mɔni gye ano akyi no sa fati nya 25 ɛbɛka kakyɛ deɛ no eti deɛ aka akyɛ nyinaa sɛ nkura ne fiti sisi ba no sɛ deɛ Mr. Sedi kaka no wɔn dɔɔso ɛnya adeɛ a deɛ konwa na di ka ba ɛso wɔn so esi deɛ ayɛ nsawofoɔ no wɔbɛɛ ba na ɔbɔdena so bɛnya bi ama no aba so betumi aboa abɔ ne education data mene kasai so modern sakunye bi ba oboda abi bi ne dia bo ankra je me call yes so no se nkra what for ya ba 35 a mo titi for mo so ni desk ni bi a what so e na wo mo so kura a wo so kimi mi ko e get mono desk akofo ne so kan so be na ko mi titi se atro e di mo se mi data kasa na pe no yes so modern so bunya dual desk ni ne dia be bo ankra no ma se temo afi e hu se nkra ne ba no doso e di classrooms na so mo so e ti e bo modern me yi project committee se modern si extra classroom a be kasa egu so ayeye ye twa blocks bibiri be se 1005 egu ho a se dia ba se be twa blocks ni da fa ho e na board e be dia man kran so Awusia wɔ assembly member ya wɔ no awɔ kantinchirin electoral area wɔn manyafo owusu Boaten Stephen na ansami yamane boni ba wa bedu ɛna boaboa ne nyina no a wɔde ɛbɛsom yɛn yɛ kwa wɔn no so tew ne akwa kodi nkɔmɔ ne yɛtete afiri nkramantam ahyama kyerɛ mu sɛ wɔakyerɛ nipa mienu bi yɛ su sɛ wɔn yɛ akɔmfrɔmfoɔ ne gyae abusua sɛdeɛ maburu na si ba mmoa no nya asɛm ketewa koraa ama meka sɛ ne yɛtete akyerɛ sɛ mu baako deɛ wɔte nananom ɛwɔ ansia do abusua momra yɛn Facebook hɔ ɛyɛ Sompa 93.1 YouTube no nso yɛ Sompa TV akɔmfoɔ no na wɔn deda hɔ no obi nim sɛ ɛnneɛma a wɔn kɔ wie na gu wɔn nkyɛn yo sɛnsɛ die yo yɛ kɔ ne osikani akɔ akɔdi nkɔmɔ osika mahai aso mi demoso ma me ni nkia misa ɛnneɛma no a yɛhunu no mehu gesia milo milk ɛna afei biscuit ne do ne deɛ kaka ho ɛno ne adeɛ no a akɔmfoɔ no kɔ wie ya no ana aso ɛne ne nneɛma a sɛ yɛsɔre ne ehu sɛ ebuo mu nkyɛn yɛsie ne yɛ sɛ ɛne ɛwɔ yɛ ahyɛama katama football land yɛsɔre yɛ ne ehu sɛ nkɔfoɔ mmienu wei ɔmo da hɔ nom a yɛakyekyere ɔmo ɛde ɔmo akyekyere ɔmo a yɛaboro ɔmo nkɔfoɔ bi aboro ɔmo a yɛnim deɛ ɛba nti ɛwura ase sɛ yɛkɔhwɛ ne yɛkɔ so yɛkɔ ɛde ehu sɛ ɔmo de daadaa hɔ nom bae na box ne si ɔmo nkyɛn a kyerɛ nneɛma na ɔbɔ no ɔyɛ provision nneɛma milo ne do ne ho samina ɛho sɛ provision nneɛma ewu mu a esi ɔmo nkyɛn ɛna ɛyɛ TV 14-inch TV flash so ɛda ɔmo nkyɛn ase na mo kan na baako de wɔ free mu a baako de ɔte ase a ogu yɛ ba obi sana sɛm bi a ɔnkasa deɛ ɔka na ne sɛ ɔbrɛ owu ɛno na ɔka ebi ɛsɛ na ɔka yɛ no ara na saa shama ne mpɔtam hɔ no korɔ no sɛm te sɛ when the not the news is up or the concern the cost of our and the last year December early December move on our best of the pretty star area honoma for 4 days continuous no back to some by Sunday about Monday about Tuesday about Wednesday back to us so within 1 week no I'm a bob go foot to area honoma to say me as a petrol I didn't pay but don't know ma and then we run money upgrade abe na we su kan putu o semra wo ho se button na obi a ense dem obi a nti zero o se button obi a nti so obi a montani e chiwa e dey ko police station this is bi a we obi a ni mo area ho pa e le o mo cho dey am here o mo so do ma so free fa me that to as we ni mo ho no na se e cho dey a e mo ba ho njew o mo chiwa no mo do ko police station we nam so na ma the boys ne ko yes ana the so hu wo no mo ye o mo sa no na efiri na homachi a muhu sɛ nipa mienu da hɔ yi anyambia mote sɛ wobi store yakwa akotwa yayi nneɛma afiri mu ana bibia te saa so far the
Well, see, immediately say obi say obi am fat ball so but every for them buy no woman back na na ka say the fee on the shop amati no say na almost 2 blocks at the boom say almost try some bu any area almost 2 blocks at the boom pa almost try almost ni ana woman back so on turn the no area mo no so len temper because we don't know turn no so who so almost 2 blocks and bishop don't know who knows through it. Don't you sound the son as about to swear now, money to make share then. But I said, be about out there, young and young man, or be a man out. For now, there is some curiosity, baby. Along the bar, this year, and the funny actual woman, I say, all the men. Na sankrofo no a yesusu se wo ma akrofo no wotiatie mu no area ho omunini mu o mu ana Ba ko na we wuni de obi a hwe na osu ni ba de otiase no ana dumu so omunini mu area mu ho no mo de otiase no mu ya na mo so omunini mu area mu no America efie na last year ko ball ko no ho ya ball woman bi tuo e ho no sa e ho no ma na ono zo te tamango fo bo kan se na de sa ko ne na force mo oni hubi ama mo de ono sa te na omo hu no ha de kitani so oni hubi to no de se o mu ono mo and the say no dia watiase no wawai alopano police le family ni na ekoye family ni na ko that's na de ni so da so tiasa na so skriva na so o se de police won say mutino and it means to be a osika me no ase ani wa man ye bowai abusia wai ya man boni wosikani ani atene nkafi nkramantemu na je se ya samu abusia ya to nkran ya basesi ya tawni ba ensem wa ka chire nso edoso pa Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wu Android phone. Na install it. Fido app. Every Google Play Store. Sisia. And now dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwanya obefaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Yada wase yama wakwaba. Yeko ahomano so. Ahomano so ayeko no yeko apa manya krobo mansene mu wo epoye mantamu. Yenua bema kwabra nyako entam hode ono a ene yeda no asem besi bia no wode brain awiai wasan to yenkra ba ko bia no kurani ebra mekenkan kase ya mepi asem iso no meyem asebe kakra kwabra awade asom de enkan ho enkan asom ni abema na pomute sen yakopon adom ode aken kwabra wota to yenkra so nkra yi de ya asem o boyen komoy yo mini ya mi se na wakase wadi ka no kamya se epoye mantembe me kakra ni de enkrefi habani nyina no enye nkra eye endika na so ni nyina mu no se na panyifo eka ye no se ade ye kina fianta asafoforo na yechi na ubepie mu ewo apa manya krobo ne kupon kase eye kurefe ne se asesewa de tama ye nyina ko school na makede asesewa buku gane ye kan na ewo mu pa obi no se jadi omu de hu akotene ho ena ewo mu district capital na eye opanyi ono na meka se ewo mu district works engineer Owura Samuel Okante ena enura edei a okọ adwuma ene ada okọ na adwuma no sebe wa nkọ adwuma ansa na ti anko fie na mbom no okọ adwuma no ntie ko du fie ne se wato ya no ewon se do na asem de tintimi tete wa nyina no ene se adwuma efo akirema aka sema kakra bi pe na nunuma bo ama po adwuma se na ba adwuma bia etie no eno mo tie se enne dem ho no bi do ye kukukuru bibia se bibia bo ho no mo intena mu dwane akohwe dem ho mokọ ya na Owura Okante ena watwa hwefom a otumu se omo so mu bia enye no eni tena amunmu ho a se de omo do munnim omo ya doctor fom ni se ne atomiti omo te bin ko pie mu ewa asese wa aban ya sabia na ebe mu du ho na no ena doctor panyi omo koto no hwe no ade tu gachem so tweda fo Yakopon basa ya domo no akasa bone basa asese no watan so aton sa afre na nti Owura friend se Samuel Okante no district works engineer
edema apa manya krobo no watwa ya no ewansie do asemo beto dwa no kreni edi areho na be gyan for surprise so be kirema opanyin no fibro nya bayi se do mo ya adwuma se ne dada mo ye no pepepe na mo fe so yale omo hu se be waye no pelofobi na ka so yale na bibi se do ho anu ti ni ato aye no ya de mo wo yi pa na so ni na emu no omo kire mu se omo tu na mo se be ya assembly no na busia no so betima di hie mu na ye so mtimi ye fra ho bia no omo timi aye beti sa be de enya da doctor for na police for tima ba bonten de adekopotia ema no cha ya no mo wanse do atimi abebetu adwaniti ye so bekoso adwatire ye besi bia no etiefo Sompa FM no ye fan kame omaso ansa na wo bekokora no ne office wono ono nko na ye adwuma wo ho ana se woni ana oka no ho no de bia enro ano ma adwuma ana se minia ono kwa ene wona office o senia mi se ya assembly ahoro no ete no o kwa se bi ono wo hono mo but dana ye chamber hall nti ono no wo inside na adwumafo mo hia na so no mo ye adwuma no omo no wo hall ho aha nti omo wo hono mo che se obi a bibi atbofom buru nti omo tie na mo ko ho no mo ko hu se opinion eda ho no nyese bi obi anko adwuma mo ko adwuma pa ni kira mo tie no mo tumi kura erase fast etimi eko ho no de na me ka no em se wa kire mu de but one time as papa na me busa se ase wono nko a na hye office ho a adwumayefo no bi eni sa office no eka no ho sa me fan se bi ya ko ni ko na hye sa office ho adwuma ni bia ni nche office ho aha sa na me pese me hu no sa me pese na na urade ya semu kwabena da se ko so ne di akire wai Mr. Daspa. That's papa ye nua be makwabra nya akon ye tene nkan firi epoye mantam no emu no na endi samanyoku no so eden samtrofo nhyemude bi atintim so ne nyina ne ye kwampa ene twono no a obefa so ahwese ekwan a obefa so a presidential and official parliamentary elections no obetum ahwe na watimi atoto ne ma nyina kama na ye boy homode bi ase ye benya ye nua be ma kwadwo baafo na nka samtrofo nhyemude na ase no wona na ewo ho na nka waboy amane so kwadwo ahoma no abonemu ase kakranti ye bedan ye ho aba na ye de adwenkyere no aba nyame ya atom na ye ba na kyese ye de bibia atintim so ete amanti akwasa kwabra I was young for Silent Night Guest House and Event Center Diamond area wo pe baby papa no akwadwojo ho wono akodonkua wakanchema no wodofo bi wo pe baby papa tena jiwania a Silent Night Guest House and Event Center what a coupa. Na I want so dear my way and can say, send you one my bed, na dear fano, Ebushia, I cannot. What thou see you and penny that shall be a quacama de mount. Now what done now, sorry, and papa noir near day or breakfast a bre wumper and up at ye. Environment in your baby a dead deba how I did concro, won't to mean a be any. And watching a crown pono. I was just our papa be a party or wedding. Engagement outdoor na nasempo wo birthday bi no Silent Night Guest House and Event Center ye bibia bi ye bo nso da form live band di weekends bia etwetwea wo mpere na pede wo per drinks a wo do a ne nyina so ye ton bi ene kasam no se fiada bia na se kwasia da bia no ye special fufu ni mutuo party ya Sompa FM ya se twa ya YPT nya che ne ase kwan no so a police station no Watera police station no a Johnson no atwa so no ehwo ne yewo moda mon frɛ na mo ne yeni nkomo ya bo no da fam ya duane so de 0540 942 916 0540 942 916 Aperitivo nsuni o awusia se wono mu ato ntumi ne di watena duane no ho awodon sa wo mu a no ahwokɔ wobe so no na fura ya kapu asere gas gina mu no wodidi wi a na ne bo na hyehye no sei a wonya aperitivo wate di kanu nom ansa no wodidi eboa papa eboa nkwada eboa mpanyimfo na ma no kura de na ejai ewa wo kidney eho haw esikyire ya de eya aperitivo na so no nom we Italy tuon ya kwakofa de aba enti ko supermarket ahodo mu bia bas ahodo mu a obenya bi no ato FA Masters Limited Obasanjo Road and Crying Yaben Accra Girls Senior High. Okwa ne doso promo no benya bi no watu no ho. Anaso de frɛ homa no
0505 536 302 0505 536 302 and 0245 734 952 0245 734 952 Mema inti ayawo man ya mema ya man ne nyina ka bom no man ne yo man anu ti ya kan fodi ama onyame ya domo a bosome foforo ya ba besimu ya February bosome eyo double some enti yan kire wodo ya no do ya man no ya gata ya mpotamo ya fiefie mu wo man no enko yie police asem sore sesei ne nyina no ya no ya ba man na kwabana kase wo tana dwam wo ne mpanyimfo kuku dam wan mo tena se no ma pensen sem no ye ba ba mu de enko yie de twase de to ba bi ye no ne nyina da ye de beto de wonya na se de ye se posini sem tworo ni nwom toni wo ma ba pa bia da sa de ye ba kyerɛkyerɛ ama obi aho atone pa shanen so sa memenda bia no mre no nwotwempa mu eno nsiampa mu ekopem no nkono enti ye kan news ni wie se ken na ja sa meman ti dwumadie enso to aso ayate ebinam wo eya meman won so mike ho eno my Ghana no esu yare bia yentu ase wa be herbal clinic tano so apatrapa ene ye wo ye no ye kire mu kire wo se ye wo honhom fam ene ye honam fam yare bi wo ho no mu a oba ne be ma mu nyina na wo se mokoro na maami etu ase ede ma mo nye saa so oba no nko akono de duro no kanu a okofie na ahwe na asa be ma nti ade bi wo ho a mu nyina mokoro no mama kwankire ene afutuo ho no uduru ho panye se bia uduru ho a no ne de duro ma da bi ye no obi wo ho no mo se an ena me kofa ha no obi agi misika se obi aye den o so obi aye den ye kura no de ye kire wo se ye wo ho ne se obi di aduru aka wo yare no na wantumi antu ase ho na abaji abe herbal clinic adie no de ye hunhum no ye kɔ no hunhum na de ye honam no so ye kɔ no honam enti ye no ya kyemu mienu na oba nso a ye sinkunwa di asɛm na ye hunhum a ye di no hunhum fam na ye honam nso a ye di no honam ye gi yare no to hɔ a na wo momu kɔ na wo de anigye na ahurusie ekofie na yare no ebua no kumfo na apɛ amana bi na ye de natum na wo na wo kro no ta no so apatrapa yare bia ye ewo awia ya se ye nam yare bia fre doctor sesi 0243 34 5392 0243 34 5392 na uwie pe no aye fast na wasi wutira se kakra na wamia wo phone so na wo ani akirem ewo Google Play Store ho na wa download Fido app no wonya download pe asema webusa obi an ya no l'argent epre ye wo munie star 711 star no abo 9 miensa no abo has una wo kro no star 711 star obo 9 miensa no abo has una wo kro no asem no asikura na wonim se nyame ya adomo a he wo be ware o ensiamudie bia ya wo be ye no se mizoni ase a sister ya hwene ma bi yi ensiamu bia wo ye no empo se party na wo ye bibia wo ye bia no ade bia wo ye na wo to nsan fra dofo so meboa wo na se mizo eni ase a mesra wo ya hweyie aye no oba memenda akwasera wo mba efise wo anya mizo anom enti wo sha ne boss akwasera bo ma no 5G a wo mba onimisa wo dede no enti mane mizo no onom so hu se aye no ye ba nyese bia obonsa anko a ye bedidi ni anom because Bible say hwe ne fe ye pa se agirifo abom faako ne anum mizo hwe ne fe ye pa se agirifo abom atra faako ne anum 5G na umpewe na apede trokonko quotation be na chance ade wi se ye ne anum 5G agurade a se wo pebi atu na wo pebi aton a Sompa FM haya wo de ebusa wo bia se wo pebi a Sompa FM wo ye wo so ame ya ye ben room hotel ho wo nya beduru ho pe wo pe container maun container wa hawo onsa beka fresesia na je 5G ni mizo ni bi 0246 270 221 0246 270 221 na je be kotona se no de mema no ye wa wo na woni adwuma e be gya wo ho akọ ye nkọ prokese so na ye hwese betimi da dwenkyere kakra bi afamu a na ya sore so ama agya wo de nwom ba wi ase abe wo so no ho akoso ye nkọ keke wo kwa so wo sesai wadia abani pa mamenyo we abani pa nteme ha keke wa kaso na ekasa wo se American Town kenke house ho ana wo se Dr. Mahmudu Baomia wo beba na wo wani so ade hunu pa ye betimi aboa Ghana pa ma bibia timi akoso na polos so wa kaso na wo se American Town ho menim se nipa menu Yusuf ba ko dia ana wo se breaking the 8 na dan deal pa
because NPP de bibia mu omo ye kama eche ndisi na ndisi for de wo ka so hwesoro no ahwe fo mu ade be fam wani no eche kurei na Francis awaka so that to ne de wo de aba I don't know. And was NPP aban no bibia mu emfa wo ne ahokyere ne bibia na marketing kete bibia mu omo ye kama chendisi ene ye tietietie won e kan say na etonam vasti wose wo hwen e wo Esanguli Northern Region and wose ye damwase papa said ye wusi no nua ba ne kenkan kase no awurade na God for oil policy ne dear. Well, betimi aboa ama esika se no timi agina na so ma ne ma nyina ama Ghana fo nyina ho atomo ona e kan say ona aboa bedi kwada so akonta bete won ka che ona aboa bedi na ka say ana wo ye ne se na ni age papa e de ma na do dankwa ekufo ato se ebibrem ha se ye hwe na edwade nyina betimi akoso no e be boa mamanfo dom sika be bra o man mu na o man na fifi say boom ne ekoyanim master plan kentampo na ka say ana wo kere se hwe be se de BMO BMW Dr. Mahmoud Awumia obeba and was Ghana for yagide one people aban mu because omo na betimi atoto o man sikasem na bibia timi akoye awia yi wanabo Samuel Abujinapo otwa ne prose Anthony Amisa na ekasai and was asenua Dream House ho say ya Kwabiri is my God my goodness achinama you go so ededam say ya na awuja ke de lali so na ekasai and was Brekum Springs of Life Enterprise Kasiano de bra o do hre kan na chia we hunuda eye tasty papa na Amisco Pelele kaso na ode abai no say how akum so de on to aso obi fere otwa na nipa asam aba was one de ogidie pa sa that SM program no beya kadua na sikasam atimi akoyie Zuberu e wakasoa and was God for oil no de asase na fadika na kra ba touchdown na no ken down say ya na say bibia akoyie MC ya preko so na ekasa wo de bia dia host faudia host na yenko yanim ma me mun komanim kakra ma me faudia host no why ya me dia host bia wa ha na ye hwe na Michelle Ray na ekasa yi Michelle so be sa yo na bibia waka so mak anas ewo fufu ana o se yenya ise NPP aban no ye de galam se nsensem fole no na this so ti da the same thing no mo be yo na Flipo so ewo timatim na o se antema ge store ho no mo a ho no wo hwe yen na ndi de NDC wo mu ni bibi papa bia ni ho a o metimi de aboa wo man nti akasa kura mo nka bi na Koresco na ekasa yi ye fa Koresco de enwie wo se Koresco Zakaria ana wo se sunyane na nado de nanado wa se quotation bi a ewo Bible mu wo se owifo mba obewia na wakunu ase nanado de obedwiri ni nyina agui obedwiri ni wo se wa meye hu na 2024 be tia no pa Peter Nyameche no se krono nyeu hwe mrante ni monyamfo mienu pa ya kurum ya silence mo life ya twa mo samre sa no Marcus Kwabena Tabi Mensa Junior no se Ghana fo nti wo busa Ghana mpanifo senti maburu pa nti agina ye wo mo nsam de well abusua ya mfansie na ebrena so ya sore so ama Rocky the Darling o de nyompa abawia yi ya mfa na asema 5G Mizo Fido Abe Herbal Clinic ese omobo aya ya de bibia ebremo asante ya bo Benedict ena ye osamufo kuku akosua somu alibia burgers of mami premier ni mami ya mafia morphy ene abusua ni nyina school fees nso ne dom ya adwuma na kama e de breyen Akiola ene Godfred num ni Christian ni David num ene abusua fo nyina da mu nyina mo ase awia yi enkonye nyini nana Kwabena kese mokpele akosia ajewa kwade boati abani pa ya de na Kwabena na asu sister emro se wa ya abani message kuro ntimenkan otu so ha ese obi wura dem ase on be dika so bra unim we den ka me mo akona nukure yeso ankasa etiri ho yi wa bona tese bro no amete so no bra mi ni enije adai bra mi wo mi ntimena adai esum wo fine me wo eye afranchu bronkon amaye ezie fole mo tese Kwabena ye forma na le na ye da so no